na hote den twede ponya kopa daruma me hu ye dodo na wife nso ai bia hu ye ye da Yesu ase wife dodo wadom o srankanya ay adom ya ja to me de obi ani ho wo bie kan urade ho ani tino adom no amu ne yewo na anopai ma so the briefcase and we ya question we friends we briefcase and suitcase Kwista se ni nyina bi yo na papa ade na wo wadaka mu a odi ato ye pono so yi yo Kwista wo twa no mfoni no Facebook na mam say last week no nyakopon fa wonsa so ma me ba ha ma ibesua ade kakra yo na me shabo say endane ya ba me den ha ba ni beba na ma kire juma ha ba ni bitumi di ebo nipa ene ya ha ba mi so ho a enu kwan say si efie edi say si fie sanatini because esi fie e de how bring nipa na center party how na nipa yekomu no mprimpri no eye niam bi a sebe ye nim na yeye e de ko ha mu nti e be cheche kakra metumi se mere no so a na etwa so mate ene we de ye set time kra yenko na me hu ha ba bi ba ku de tse kontomri empa mama pacho ma yen hwe sa habanwe saba we de e was special name bia eno no meni hu kwan se me bu ni din because me hu nipa adetia ye bibia na me hu kwan se me bu ni din ba de metuma bu ni me bu ni din a kire wo na dia be cheche de wa mo ni e be de hu won se me hu nipa na enye ade bia na metumi a kire akosipi metumi a kire na ni so na nipa na nya ntiase kakra ba bebi wo da metumi ko details bebi wo metumi ko asipi because me kase me ko asipi ya nipa na wote no e bi ba practice ofie na metumi ha nipa okay se sadi amate ase se de onko practice no anye ni yanko di ne bone mate ase e di mate ase we ni pede me modin ba kan nga me bodin mate ba sa ba we be hwa watadua wo asolofie so but you know kwasa ko dis asolofie Facebook for mo hwe watadisi asolofie but na nke ni kwan de ntie ni kwan so dis won say dua we no hohum me control na emotia hohum and the control haban we it may be a CBA motia ni to me ba ho fa ne say bia motia kra ba area ha na ope bia so a obahwehwe dua we asa kwetena sa na ni bia best studio ha ba oh mesesi na sambanti ede na disesi no o bia ohum nipa nti ansa me ba bompa ye gusa na waye wakanche kakra me bompa kakra guso se ba ye wakanche ya na bompa ye oh me bompa ye okay se me kata me kra o se bra me bampo no bra me sam mo te se no na me kasa ai me sa na bompa ya o me mu nti we say no enye dua se kanipa eben se we ehum nipa dia e na se esifie kra fio me ma mo bra won't me mo bra sa adi we no what title dem was pa me better is no bo say what ahia to dam was obeto to ya hwe se ba bia nkrofo ne bodam ne dua we bi si ho na aye bia enti we say no ene kwan say ebe nipa na we so no motia type our title na se no aye motia fi epoase won so se ba ne se bia oba asase so abedi dwuma bia na opa bi ajwa home ana opa bi ahia edinkita ho a se duwe ase sa ana sa motia no so no wonye ade papa motia wo ya de boni we motia no bonna wodi ye motia bi ho a ono wo ya de papa ana ye motia bi so ho a wono erundi bone se mo wiase o enti we ne se esi ufia se finisi no onipa bi no ufia wa sebe obedi ana no yakasa obenya hota obenya sa ya be man mic so kakra ma me enti sana we neto no kosro kakra ena ope aden so abetume de sahaba we ya abo nipa o asasina to so no ye wa honhom a wonu kita asase no enti eba ne se wusifie na utuma hu e patwe ye fato na o de hwe me so do bati yo eba ne se amoli joking bati yo eba ne se wusifie na utuma hu na ansa na obeyusu septafate ansa be septafate otonet no sahaba we no e na yede sere ansa na wako wayusu umahu no se sebe toilet se habawe habawe ya that say ni o ma fi nko ano ye
Sana meka no enso no fancy dem kan kan say e bia obi to man ho ho ye pen no bio okay ya on koso ya se koso no de pen yo mafiti okay enti eba na say be tu a say wutu man ho no na say uyusu man ho no e obere a wansere amfi owura na monchen ya eno no abribia no 2 minute contract asase no e na obedi aprapre so enti obi wa ono atumi sifi nso tifi wa no ntono Yes, opio kwa bontiasa. Ye to me. Enti haba we no, eno dwumedi no. Ye do beto ntena hwe ofro because haba no e doso. Ena ye haba we so ha. We say no. Ye fe no foten. Doc di onim. Then ye fe say no foten. No foten. We me hu bi da. Very good. Haba we so no. Very good. Haba capture foten mami. Sa haba we so no ye de ye eduro physical but eba no hu fam so na se eba ne se sunsun fam no ya je obi ana ye si obi na ho kwan ya ye si obi da kwan ye si obi wa se ye obi bi ho a abodi no ni nhira wo ne mbem ani so wo a ne mbem no bedi ye sa na ye no nti oba sa na be den so betumi awo nti eba ne se bia okọ hu ne pa bi nchen na se bia hu ne pa no ohu se e bia awo na mba no ye bibi na se kwan ya haba ye fa ye be bo ni pa no otumi awo no we kan bi no foten ye be fa duana haban sei na ya fa ye be tu duana ntin no ye tu duana ntin na ntin no dubna no wase ntin wutu ntin se ni dubna no na eche homa no eni bi ne da kan we no ya ka haban bi ho na eno so ye kwan be fa so a bitu na boa se nipa na tu ne be de nsa to na wo so no obewo eno obre bi anim wada se ena ye wo ba bi so ho a e bia na ontumi wo na awuru ontumi wo no e bia na hoho fem no e bia na wanyin sempen na bro nyin sen oyigui na nipa na oyi ni gui no e bia na onye no manipa ye woni pe bua oba sasene so a e no obo ade nanka sene so ma so mbra na o mebi dwuma bi nti e be fa so one foul so mbra sasene so wa mana mba obenya so twen ya wa hwe be dem pa se obewu wetima obi mu nti no sa no so no yenya no 14 na de behwem na sa de akwanda ho a na e de aboa wo nti eno so no adwuma ba ko etumi ye boa nipa no eno no mama haba wo so wehe dia ne fe na ye wagashi haban ye fe sei wagashi haban enye we na eso ade bi te se ball wo so ye popo no nti be kra de so ye de to jamu anai betani de aso nkwala no baby enye no da o ka fe na fole mo bi on be kire o enye no we no male ne ta fe haban se pa so sa haba we so no se ba ne se bia obi to yare to so obi to yare ye ma wo ho fam yare ne gwa rubri na se diabetes na de ma wo na se diabetes na ye ntoma de a ene no se wo ko hu ni pa ne nchen na se oyusu habanya onye de ma na be e de nti e be de obi akoto yade e de ama okay ye nkyerɛkyerɛ no nwi ansa na me pese be te se bia ye wo advert na e mo abe to wade ha na bi but e hu hia so se ye be hu haban no ene de etimi ye so de bua ye hu hu afa ne hu na mafa e be de obi akoto yade e wo hu hu so de ma e de mu na betimi afa ma de ama yo nyame shira mama ya kasi ya to yare to bi so a nipa no to yare to so no o tan keke once obi betumi atan obra ho ye fekeke wa ho fenti etumi tan o eni na so bia ana sister you no juma ye pa o wa juma ye keke no won fom ne hu ni padua kura de una ni ba menchen ofi sege say ye se o sinu ho efe afa papa so hu no na wa hwe ye fe na no ho akwa ewahi so no ho ye no ne ho ewahi kura ye kwa isran kanyame papa no enti woman ne ba menchen no ana so ne fa ose ne wa fa se obe ware no ena okache wa fa so ompene na me wa fa de na ware me no fa ka chen sa o ma me ware wode ya ene be ware ni ahwe nta so da na adwa no te se atatia ya ne to ko no e bia ka ni ntin so ne fam ina ni so ntoma mini me raba bia o se oda ho anadwa na o te se ensa bi eda ne nufu so ento tine no nim so ni sister ba na ebia wa bebe wa odne sa betu nufu so otine ni prekope so na abofra de wadakura woni mpaso baabi wa hu nsa bia so afefiri ona nufu no ye ne ya
papa ɛno so aseɛ de sɛn ɛyɛ ntɔma ɛyɛ honhom yɛkasa ntɔma ɛyare a yɛtɔma nipa honhom fam sɛbe woyɛ no hweyɛ ba wotuma gyina ɔtan kɛkɛ so anaa wotuma gyina wahɔfɛ so de ntina akosua ba wɔ fɛsɛ yaba na de nko ntra nko ade wotuma yɛ adwuma wɔ yie na de yie ɔde brɛ wase wuma bi ansa wuma ɔyɛ ba ɔyɛ twɔba woni medo no pa hɔ na medidi na sɛ bɛkɔ yɛ ɔma bi mu obi de power de akɔpete wa waka fam adwuma na sɛ so enti ntɔma no de ɛyɛ ade bɔne ana saa no so menti ase o enti saa no nana na kyerɛ sɛ maame na obi de biribi akɔpete hɔ ama no sɛbe ne honhom na ɛnyɛ den nti anaa wɔmmɔ mpayɛ anaa ɔno nso di nkurɔfoɔ bɔne nti anaa sɛ menti ase sɛ wakɔyɛ no tumi anya no ama ni waka fama no adwuma sɛ yo meda sɛ ma mama sɛ obi ka sɛ sɛbe ɔbɛsɛ wo den a ɛnyɛ nipa nyina natumi sɛ wo ɛnokware yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wosɛ ne nsɛe wosɛ ne yɛyie because wonim tumi ko a ɛdi n'akyi yɛobi wɔ a ɔbɔade nankasa sa da no so wo yɛobi a ɔbɔade nankasa ne nsa da no so ɛno sɛ ne yɛyie ana ɛtɔ sɛ bi yɛwɔ nipa bi so wɔ a ɔmaame no de ne kɔgyae wɔho ɛyi woma mi ba me nkyɛn last week ni mu na ɔne obi nya kasakasa ɛna ɔsɔre tia woman no ɔne obi nya kasakasa na ɔsɔre tia woman no na nipa na ɔsɔre tia na asɛm yɛ de anka de ɔyɛ no sɛ ade anka ɔte wɔkɔ akɛkɛde a nka ne nsa bɛka no nso onipa na ɔnyɛ bɔne yɛ no ɔno na de ne bɛnya no samo wɔde n'agya yɛwɔ nipa bi wɔwɔ ne ba na ɔde ne kɔgya asase na ɛwɔ so no nipa na nyame wɔ asase so ɛna ahohom ɛne ndua ɛne nam atwa so sɛ ne nyinaa no wɔwɔ sɛ nipa no yɛse na saa nneɛma no nyinaa no wɔ hɔ sɛ ɛbɛboa nipa ma nipa tumi nyankopɔn nneɛma no nyinaa wɔ hɔ sɛ ɛbɛboa nipa ɛma nipa wade matumi aso nyankopɔn nti obi wɔ hɔ wɔde ne ba no kɔgya nti nipa sa ne ɔntumi ana hwee a ɛbɛyi anaa ne biribiara nyɛ wɔyɛ ase nti ɛno nso ɛno no ɛna mama yɛhwɛ nso saa haba wei yɛ mutu haba wei ɛne wei ɛsɛ paa wei ɛkwapim twi yɛfɛ no afɔle ɛna wei nso yɛfɛ no tamiawu wei tamiawu ɛna wei afɔre ɛsɛ wanhwɛ ho difference baako na no yɛ zigzag mpate yo ɛna baako no yɛ smooth mpate yo anasep sa haba we de bia ya bi hu bio ba unu ma de sebe ni ma de ko na sebe hu se flowers bi so won se tetemere no ho na ye papa no na woni form education no da bi enti eto da sere bia nkyere ba no be hu de a wode haba bia nti otumi de din meto so what's the time here de wata se wu de otwitwa wa 19 wa ha na se ofi akwa mu de ka na nkwa na nka wada wa nsore no esesa nipa no okofo ma wugina ɛno no yɛ bɔne yɛ so wata se enti tetemere no na wo fa haba sɛ ko gyina wonya haba na se wo de haba yi tami ewu ipo time bi amane wu ipo time bi amana kafa na yes de ati ne sɛ ho sa haba we no sa wo bɛfa wo bra ɔsram no apie na ensroma baako ɛda ho sa de na kyerɛ sɛ sa mbere no ɛne mmere papa tumi a control sa haba we no ɛyɛ adwuma so sambere no ene embre papa tumi honhoma anakobon honhoma wo ade we mu no ɛyɛ adwuma enya brebia na haban wote yi sa enya brebia enti betumi akɔ bi nkyɛn nipa ne tese haban wo wotumi hu sɛ wotete a wo hu ba wo kora practice yan yi because ya obere ene nsɛm a yɛ ka ansa ne afa sɛ wo kan nsɛm konde a asɛm o dia menti ase okay ya fa sɛ me wa kyerɛ me sesi a me hu so haban we nie tami ewu nie ebi amenam ma ko tami ewu bi na matibi ma bɔ mpa egu so na me dia ato atwena na dia me ye no maye no kyeno no me de bɔ mpa ye adwuma sɛ bɛ adwuma dia yise bia hu brɛ sɛ wofa okay because haban no haban bia wo brɛ a ye de fa ana brɛ a ye de fa no saa brɛ na honhom na control saa haban no ɛyɛ adwuma enti sɛ wan fa ne brɛ papa mu dia ɛne ɛna we nso no sɛ onipa na wokɔ ne nkyɛn no ana de nsina akɔ ne nkyɛn no sɛ hu nipa na so hu ampa de a ɛne obesiesie ade we na wakyerɛ dade bɛyɛ ɛno sɛ wode yɛ a enku nipa wode yɛ a enku nipa wo na mmom honhom fam no ɛyɛ bambɔ honhom fam no ɛyɛ ade a wo yɛ de abɔ ho ban sɛ de bɛyɛ a onipa bɔnofo bi
into me coon, no one down call out. Oh, so you nipa bi ho a ono hwe fie o ye fie ti so ye kuna tene oh men bi oba maintain so so bitirimu ye di mama yeah black san say yemba yi no ye so fa ya de papa bitirimu ye di oh man bi fie UK and we see one fie oh fie fa you ebusan fie o fa ye see no oh but we go back bi mu oh so worry nche you one you say no kware so bi na waye ne sa e de pa na obenya se wayi na free asase so ayo tahunu pa anti nipa ho na se hwe hu yi e na abode ne nyama yakopon bo ma yen so no e no so wo ho kwan se wodi bi beboa wo ankasansa ho because nipa na wasa se no sebe da wo mama de wa wo tina wo dwo ne na tisa wo na bio sa me mistake no de wa tina wo dwo na first na me dream se na me dream so se na mitiri mu fa na me nyu obi ho bone obi ya de na ye fa meka obi hia bibi na mobi amema no ne saa nneoma na mfo se saa no bi ate ba mi yini no na mahu se tisa ono be stress pass onya wa no oku se fa ne se bi ya wo ho sisi na yakobon hyira wo na samba bi pa na mo family house ne bubu aja ne mu bu wo jane mu bu anya wadwuma aya bu so pani na dwuma ona fie tumi nyina kita no enti se ebuso afie no ebubu na se ko si ya na se waji obi no nyam na wode wo ho bedase ebuso afie de si wi se obi wu ye de pata fie de dwura fie no enti wo akosi no na se sebe tafrache wo nyɛ den ana no obi a de obake wa wode wo ho be pata na me mane pare sran kanyame nti ana why careful pa afi ye hwe we so ye fe no ubewu ma tenase otamfo no ye wona so ma wo tenase so taba se tete mere no na ye papa no na sida be ye behu hwe mama haba we wo ho sa we oba na obu nsa na sa odwun so gu so asa ontumi obi mu da ko za be fi yase sa obi pa metime ma testafe wana better see ya bi quick start won da me ma no test so enti oba bi ho a sabe on nuku neto awoma na che se bia ukọ ba bi una mu da bi mu dun so de no wagina ho no wadwon so wonnim eno so timi nya big mistake enu ka sa dwon so go bia keke se bia mu tu kwan nya kwan tenten mu ka na du ba bi enwura mu ba bi a obi ahum wakọ wasi wakọ dwon so na se bia de we plant dua bi si wa na haba bi si wo na gusu a obenya ha haba de no se de wonnim da bi wa se honhom niam no eno no emfa so na wonnim sa emfa ho se de se de pa bebre anwu e bi ti ba so haba so ka wontina yes we me ka se kran fita ni bi o hwe me ka ma me ena oba me nchen in 2 weeks bro oba na o se ne bema abribia na emu ye ne ja na abribia na emu ye ne ya enti oba mama na duro ba de duro me ma no o kwestana adenda so wonko na me so ne o ma me nko hwe bebe o djuma me nko hwe ade me ko na we a odwun so gu so bema akra no se haba we ho na se bia odwun so gu so abribia ebedu no ubo so badwun so beti ya o ne bema mu obo be ko so o post street obo so wanya sabe ndam yale bema mu ye ne ya ni mpefe sa na oba bia so ngosi ada haba na odwun so gu so na aba na yare ya ya etefo ku bi ati ade we ye ne ahwe ni ye edu hamata na ebu ni nsa te se de oba bu ni sa so openisia o se ya dan ya se opesia edu hamata na haba ni bu ni nsa te se de oba ebu ni nsa pepepe ba sa wunya huhu ni pa de wuhu sambre no bo se haba ebe moamo na sambre na nyebre papa se ni pa kofa nti ni pa na huhu ni pa ebu ni sana na account ebe moamo se so nti de say na ye wi a na fa training nsem se ya na pesa training pa se o ye free I ready wait me afa Asempa FM nti se oba bu ni nsa e bia otukwa okukuma se wi asense na dia ka ni jina kokko ana so mu kan so bi ana so misima dwonso woni mu onwoda na sa odwonso gu ade we so e obro bu ni nsa asa jisa obo ade peto ma e du bi na sa so so nti eno so wo hwe Facebook no wo hwe na wa careful esa nse na ma bibre ho a eno no obeye waka fe mami keka me Facebook message this kakra for your Facebook live and you streaming live obetimi eni yen ahwea bomodo message ni ba me kan e de ama yenua save chirehine on your kan eye papa ni tekote wasam o sa be kure ni papa
Yakupon adom no eye nyansa papa ane anopai wabema ye nkrahye nsemo ane ede kɔ saa enso so ɛna yenua bɛma eye Frank Achiaji Sheriff for say ono so no ohwe from Belgium Antwerp or say Ochia Kwame Obade pa and yenua bɛma Rabiu Mohammed also lovely show and always ready for you ma'am also stay blessed ma'am and then inshallah watching you live Skigda Algeria also ma'am please say hi to my boss Francis Akpo channel aka Morocco and also Ochiao and on to the Emmanuel Ponce mama niye left and right center back bibia ujina na so pa that's pa Steve as my please this month issue north issue that you brought. I doubt if the rightful owners of this message heard these thoughtful voices, and I hope they heard it too. Yenya nana ajua jesi wa buampo. Also, mami, you are not scared. Eish, mami, are you not scared? No. Yehovah tia say, Omemaya hundene, and he is our strength. Yenya Eric Asante. Also, I'm watching you live from Tema Community 20. Also, so share. When okay. Seydu Mohammed. I say, I'm watching you live from Italy, Catania, and also so share. And at Theophilus Nuno. Also, very insightful program. Watching you from Tema Community 5. Upon check clinic and the Hono Gina now on so share Yadana Sepa Efibide Kwaku or say I'm watching you live from Sabrepo and also mommy you are looking good. Thank you. And you are Batina Isa also share NFA Kennedy Yelson also I'm watching you live from Las Palmas, Spain. Also, mommy, you are doing a great job. I keep it up. And Frank Achianji Sheriff Bio, or say, enjoy program no pa na or danane kumi ebu say, or say or de my money in our buyer or the church ye and FA Yenya Kwe Ebenezer. Or say Eben watching you live from Ashalebotre. Kwame Obade and so Johnny and Oshaye. NFA Stella Adobia also wow, interesting watching you from Holland. And Nana Jinx or say I'm watching you live inside Aguna Dunkwa and a Kaiser Amankwa or also share live. If the airport also greetings to Obade and FA Fred Kwabena Mensa also my brother Kumi spirit knowledge as always. Much love. Also, modern. Church and your mapa. NFA. Yes, Jima Francis. Also, good morning, mommy. We are watching you live from Israel. Also, thank you for the program. Enupo Paku. Also, I'm scared. Hey, Enupaku on you slow. NFA. Taiko Aula Taria. Also, share live from Spain. Chasapia. Kakari or say or share if Westminster's West Westminster's our West London. Also share Fati Al Hassan. Also, ma'am, you do all. Thank you very much. And a message is 27 Kwanda was here. Kofi Edujemfi also listening from the office Mayfair our London. Also so at the office so and OT no share and Yenya Francis watching us live from Tema. Kibli Francis or share live inside Tema Community 6. And now Kwajobu Badahene. I said, good morning, Mama. How can I locate the man in your radio station? On the number to just here. And Ahmed Tijani. I say, Mom, I'm watching you live from Afariwa Ashaman. I say, keep the good work. Do it. Yeah, that's a pa. Edward Sesu Jr. I say, good morning. Watching you live from here.
Joe Everland Company Limited and omo yina so omo hwe openi asoma me ba kwa sa baby wo ho ye nua Jane I say I'm watching you live from Belgium Ghent and afofra sa baby ni kwata kote I say the guy ish I say I wish I can see like him I say I can see like him and so no so dey aba no na I say ya boy e commercial wie okay yanko ho na ebobo sam kakra so me di dwa kakra bra na bie phone lines no atoba be tie for baba cha unse onipa na otwa to na waken kan message no okay so I wish you can see like me mama no kwade me say so be se wo hu a dey di kan no mema nipa no aye fasting kakra bia be 31 days and 41 days obese hu ade dia memo I fasting kakra bia be 31 days and after the entire fasting say as say opanish ni pedua kakra so opanish ni pedua na e ma wo hu no I stronger ni mo no say ni pedua na to ne dia and home no so be week enti memo I fasting be 31 days and after 41 days wo dey say on cash hu a wo don trans na comment ne keke say da be ya obeshi afin so no memo atweno afi September obia no bere mandem kakra bia be 1 month enti oya sada mani nyina awie a ya haba me fe na haba nyansafo Asempa FM na wapetawa na wape haba me fe na skuku oba tama wo pa na wape ehye kakra bi so be so hu ade dia enti wie na wonfa ya me watena fom na yede ne mani nyina agwa sanka mu na yede sinanim na yede jaka kakra bi aguso na wapu ade no le mo aso we pu no make sure say obi bibia finitiri mu obema ni tima ni han fan na ompu ade na okatenani nani so okatenani na se ohusum na afa ni bebie nti nani bia afa niama ohu bi da no obi fa se ohu ne mo no ya de be last break akra bi bia be 1 week bi pe e be fi ho ne mo no no kwade ne se uhu ade da na se uhu ade a afi ahun be hu se uhu o ena se uhu se uhu so a obi fa se wono be dinkita ho so I don't know about the panel to na aya na osresere because be hu ahun be we fani internet so bit into kasa de brey oboda mana ba de uhu no wo uhu afi so obi fa se wono kasa de bo se ne panel to na kasa e obro bi ni nchen na se ahun ni mu dinkita ho sa enti answer ba se na se utumi sese ho yie nemo the father say hu tumi no enche say hu tumi sin ho na e yampasa wo de wadro ensu gu wadro mu na ade chesu ade wo hu ani ba utimi hu ni yampa enti eno kare ajero kro ba ku bi so pa yesu so anu wase tumi de ade bi hihye wenu ase eno so ma hu ni o ma yampa yampa fufu ade ache so o ti anade atetai wani ase yampa me kare hu keke but okay mama wa sa haba wo se ho we dey me din me dofu go ha wa mami asemu e me dey say me kenkan yeah Peter Nixon I say mami I say oh odayan Asempa no hwe this is the first time or they hwe yen na they all can say party us me kan chem na mo screen no on be me ye na me kon be me ya be say match me kon dey no enti Peter ya me hwa me am say kon kra me ya dada enti Peter dey wadwe me ho pa osimo ntwemra manim na me ntwe me ko oh Peter na me nim say timi hwa de be me sa and I say ya me hwa papa they say do matwa be me timi ntwe me ko bio and I say yanko papa yo mama na me say sa we ni de yanko pa me nim ni din de ba me dum odidi we say no fane say bi a onipa na hu nipa na obesa osoma anoma bi ti sabro no ma de obe ni say obefa aboa nekta ni nsem sei na obeti ade we bi sei but answer ba ko fa say adua we no obeka oh we dey bi simi garden very good ade papa answer obefa sa frawe sei no odi nsuo begu de na sense we fraport my fine ho meni mo de papa nti so odi nsuo ni gudu na ase wi afi obeka wo de tremu say nyame juma midi mindi mfa so tumi nhwe ena mini fa so tumi nemo pe huhu mutumi ni ahoden ene ya so obeka wo de tremu yenka MP no nti oka wi a na wate ade no kakra sei na ode ahye na no sei
oh enti fa ne se bia me pese me soma aboro ma so me hwese den na sebe mama eye wa ha me kan ni na mutrimu wi a aboa no oh obeso na wa mene obo beso se na no sei ebi so wa obeso na wa mene oso mene wi a me na aboa me nya spiritual connection bi a me yusu memu ene aboa no edi nkita ho nti me se bi o me hwese bi a sister wa pon djuma obeba street abehwe no bo beti ba catch us ma behwe oh yes obo be kan sei enye hune made hu made enye ade eti hu made no obo be kan sei am say o mene kra to ni mu a me na communicate na make us say communication na mo be communicate no I mean can you communication eno no de menim say to me say wa obetumi ate ase because say nkita wodi no enye nkita wodi accept right woni aboa na mo bebi me yusu ma adwene adene ko ma adwene ene ne komam ene os me yusu ma adwene ene komam enti dem be bia no ebe yi ene obi bi say sentimi sura na o de bi me enye o bi suro ena sa ade we kra school na so no wa mensa we se kaka you o sa fifi de tenten kaka you fingers no kaka you bin sa physically ne to ebu na haban kaka wu na ye de munsuo no aso yare ne beko eno anu no ana kaka wo bi ne sen a kaka you bi ne sen a eno so ne betumi ebu ade ne keke na de munsuo no aka yare kai setimi ko e beko ko mo wa no ya oba bi o batan e bi na otai esiniema nti osiniema bo se ne sen na akaka ya hu hia se beko na tutu nsa no enti na mi ndi fufuo no ampo na komi mi ni fufu fitete dada minim say ma dream ti ya na me so bi mawro mu ofi kaka ya ne nsa ntama yekuro no di nso pecha no de dan fufu mi ni fufu da mi so bi di fufu a me mind so bi be but me ma dream mu de se ne ma dream ya me no kaka ne nso ne dok ana ne asre ana mama ya hwe nso we sare sa salwe we mu na sika ho metena wi ase no ade bia ho me control asase na wo so no ade bia wo tumi na control sare ko so ase ohia ye honhom yare ye honhom enim go ase ye honhom so ase bai ade bia no ye wo kwan a ye fa so a ye de fa ade bia no ye wo kwan a ye fa so ko fi capito so o person ka asem Una maybe masam wo se uni wufu na bi udi dokon mini dokon mini banku mini hwe udi pano mini udi pano fesa mi di suma jai ende se duane be na udi oh se de mi di eyi kokwa matoto eno craft to ofie na mi di na kokwa atoto no enya onsa na enti udi se ne mia na mai ma di se ne mia mi di na ma me na ba bonten de ne di mi na o se zira brobe ma no uni oh se ne brobe ne mi gina ho ani mi di ma ni hwe de wa chire na ntima sami ko ja onu asense we de me brother na kan e mi te o ye te se me brother tie no e mi bi America so mi ni we kokko pe na mi dro se here kokko pe na wudi ma mi no toto kokko no wuni mo popa ne bato kro ho de sa Kofi ya maso treni papa wo baba to we na fen odwen e fen sai odwen edwen come chief odwen ya de yeden mama ye di joy bre ba me ye hwe hu fam ne de se obi wo sebe epilepsy ye be fa haba we tre na odwen tre na ya fa entew Asempa ya FM ate kura gbo funi de say back ese so confuse your friends play marbles okay and you could feature yourself to fat na no enya ateo inte now can they we attend the next or ya casa okay na tell day there be besa betia ate ase ate kan won tiase na we bisa that's what's my coming Kofi manso chindi akasa erade baja yanko nti ye fa odwen no ahaba ya bisa
na ya fa entawo abisa once entawo no opai mu a ye wo arifita bi shimu me pa bi mu da ntimi ni okay opai mu a arifita se nkati bibisa shimu okay na ye yi sade no na ya nyam we no obo ankasa so nti anyam obo no so wi a ene we ni na wi a na wasa unsu to grasa bisa na odin na afra ni parbe no ai machi on die obefe pa ye mfa no nto ho okay ni nyina no ade a obi hia bia na wa kyerkyere no ye hwe de ba ko no so egum no ena we nso no se ba ne se bia ye ntimi kyerkyere ye bre na so ase bia phone lines yo e ba ne se na kan so mpacho we nso ba ne se bia ba ma mi de oba bi da e oba ba na me hwe se me hu bi da mpacho me hwe e me se me hu bi da adjura we anya adjura o e kan se we adjura adjura mpacho adjura entia we adjura na adjura no sem kan sembre na pam na niam no din to me kire de ode we no eni kwan se be ma bia na oba da e obro ba na buninsa sa e be ma na so na oba bi koda na oba na buninsa ho fam no tumi a wo se be ma na bi dum nti ye oba ma bi wa ba obi so oba ma bi so ho a oni oba be da wo bro wo buninsa de ayi bibie nyankoma de oh yes very ana me boa pa but actually just be so lady bi ba mention na lady no ni ra o ye pa so fo o ye papa ba lady bi na lady ni yare na se ena obehu mi na mehwe man no na nira no wa hu so ba ne bu ni nsa moja na eba no otafere se moja ne ba ne bu ni nsa moja ne ba no otafere nti sa ne ba na make kire no so nira ne so wane odoko kena wudi oh sa o se ni ku ne se odoko kena wudi am se de enye odo onim de oye so onim de oye nti we se no se bia obema bi se obema na obada na oba na bu ni nsa eno no tumi awo se be ma de control ba na bedum ana tumi awo odidi abode so no ebedum enti se bedu bi no obehu ba ifo be ka the name of Jesus nso no jira hwe no sere bibia ne mu because wuja nyame so no wu no akofom enti aba ne sa gisi bia ho fam no jira ho kakra enti se jira ho a haban de jira no ene efe na jira no ana ebi so na obi adi na chiwade ebi obi wa na onipa bia wa chiwade ho ebi no de wa chiwade ne bia na wakofom ho fam na pese wo san jira na so bi mu so a ene so ye de betu na jira no na de beboa wo ma waye na ne we na de dware so pampam ho sasa no ejira ne ka ho ejira so ebe ka ho bi ana sa ejira so ka ho bi ano de eba ne sa de ebe koma ne hips no ye mfa haba ma kope akwan se we say haba we say ye fa no me yai me yai asant fra na ya ya kam che fa me yai me hu we so me hu bi sa haba we say no say ya say fifiri wa be ho very good ebi pie wa be ho ana ebi so pie e from ba pe dia emu edin a fa de pie o abe ana sedua ho no ana mu edin pa sa de we say kura no ho say o fa ye hwe kura mpokura na o pa nka obeshiti no empa na oda so no o pa peja o mattress no na fa trefe gu ase we obi a huma ware help ya kasi huma ware a ya pam a eda nipa na huma body ntam eno kware ye o febi ho a e be na papa na ko ye o febi ho a e be na e be na nanom pisa ya na no we wedi ka e ko jem baby ana mama won say home fam so no emia tumi pe won pa ye me a we kokko Queen study me no be nyina ya nti na ma me share because me buy abrewa nti na ma do share bo say I confirm ba pina ta kokko na grada pina ta kokko pa I confirm ba pina ta kokko eya se bi ono eya de ahohom ne pe kokko wo sa so for so bebre na so pe ma kokko eno sa ne bia na tumi no de minute mi ko de jujuma de but say o de tumi de jujuma de e bia na tumi no epe ne epe de say wo share mo man churches fo idia do na yin mu ne kokko o black ekura okwami ofa so a oba kokko ne obetuma fa so mo ye because tumi ne pe wo de pa da kro ho ye mfa nipa tuntum nyina obia tuntum nyina ye mfa obia kokko nyina na ye mfa dog nyina finfini na mo ye na mo hwe da dog ne ko ne njen na nakubi so inti say will be a say we are see o wo face I don't know kofi capital asamba o kofi ade na abeka bi o de me papa na kasa I don't know aya
ɛna tete mmere no so no wɔsɛ na ɔko wɔ hɔ paa ɛna na ndrobɔ ne nso wɔ hɔ paa nti normally no bose wɔkɔ ɔko a wotumi kyekyere de wɔn de ahyɛ wɔn ha ɛyɛ kɛkɛ ɛno sa na yɛ dɛn ɛno sa no fa ne sɛ bi a nipa no wadi ahɔnenduro bi ana bibi a yɛbɛpere de ama no ɛna ɔno sa ka wa ade no bɛdwo but ade bɛka ade wi ho no mentumi nka ise de apɔn ma ka kyerɛ wo ɛbɛdwo so what I say ɛna yɛbɛtumi so dade wi de dwuma na yɛde bɛhyɛ wa no sɛ ɛna so ɛso ano wi a wobɛnya tumi de control nipa nti ɛno sa no bon sɛ fa ne sɛ bi a mobɛtumi a meeting na wɔbɛyɛ no wo sɛ nipa bi wɔ ho mo ne wɔyɛ meeting wotu sɛ nipa na asɛm ɔka nyɛ sɛ bi anim so mɔfa deɛ mo ka no nyinaa na meba wo ɛsiane sɛ ɔde wɔ bi no ayɛ biribi a wɔde ahyɛ n'ano nti ana wɔn sɛ asase na ɛwɔ so no ɛyɛ nipa deɛ wɔyɛ ma nipa ɛna tumi a ɛwɔ so nyinaa no wɔ hɔ sɛ bɛsom nipa nti wɔ ho kwan sɛ wɔfa tumi no bi de yɛ deɛ wopɛ kwan papa na abɔ ne so wowɔ saa tumi no nti wei nso na san ko te ahohom awareɛ no wei no sɛ yɛde hyɛ wuyɛ sɛ matwe ase a ɛnam sɛ ade wei akasa no wɔn sɛ asase na ɛwɔ so no ho ade bi akopɔn mu bia na ho mu na ade bia so odwuma di bo nipa nti wei no sɛ ɛhyɛ wei na ase dia ɛna tumi bia no so badan mu iso ifi wansa ɛwu yi o menhyɛ hɔ so what I say ɛna yɛbɛtum safa kwan papa bi so na yɛ prepare ade wei na yɛ da fra ebi a soup na wo de dware ba wo dware a wo be gira priority wo sɛ bɛyɛ tai yusu prai ade nti wo de dinkita ho nti wo be gina price so na de dware wo de dware asa afi no ebi o maame na ne ba no ko school de bia kran ba no de ale aba de bia oba wo ta ba sɛ bia na oba no wadan fo school ho a wadan fo school ho a ebi na dan fo no ho fam no ebi na wo na hu sɛ ketwa wo by home make takola no ɛyɛ ne nana tumi na dama no nti wa pani nti otobrudu na ma ba bia obedi ototofe a na ma ba bia obedi eba ne saba no abrebia no bo se de yare ba fi nti ono sa no so no yebetumi de meya ni bi eba kyerɛ da bɛyɛ nafa wo de ya ɛno so ebeyi Asempa FM mama hwe nso wonim enema na waka no nyese amane de megidi se ewo medicinal values of course because me na say what you say say waka wa no ho no ma ko efichira baba na o wa ma o de ka so poison ko na me ne yi sunsum no de bata ho no eni ade ha me ne sense yes enu ha ma ne de wo bia de nyakopon bo ye bia nyakopon wa so just oye honhom nipa na me say na me ti ase batie mama wa okay ni me bebre kame ebia ampane ma woka no se ebia de ko ebia mampon plan events plan research wa hande mana won betimi a yesi zombie wo kai se fela kwa de yanyum zombie yesi tiase ewu obi o wa wo wu yeso so yesi yenyane no normally da homi for pa na tire eno mo di ko hate hate say si zombie for sena eye ama ye de sowa Asempa FM tumi o medicinal innovation no etimi do kokoma etimi kokoma but after a while no sorry yes wewu wasa sorry ntine nches wonwu kokoma yes arma na bi obi ho a woni adia no de ni me bi aka ho no de yesi but yes amane de ni ma bebrewu so hwe red Indians mole for say omujidi pa Chinese for ene no ma ya ama ya ni ma bebre no enti ya de no mo me empe kwan a yes we me nema wo keken ye bia ne nana bi na kire no anase obi me nana se wo se echiwade a e wo se ye echiri no ye ntimi nchinti no wa nkire yen bi wa bi ono no ene ma obe oni we onye we sei ye na mafu e wo kakra ye ntimi ni so enti wa nkire yen ti obedi bi e ba ne nche se amane de me gidi se ene ma wo mu pa ye bre no so aye bre ahama so na do so bebre aye nka ho asam nwie kan pese me bie phone lines no to ma matiefo okay ana producers ye ne kofi ma mu mi na ye mie kakra eye wo 5 minutes pe ye mie 5 minutes no 4 minutes mpo ne mfa 1 minute ne empra to ne sorry and okay ne when honhom aware de no odi yaba no ene we Queensa
For boys, Questa so caso per for boys. For boys. For boys. Me patch on not person obi was so. Hello, good morning, oh, me do. Papa. Patch body topa mama e na wa ba che bia be use your time na your time. But me forget you start to mad and my Me patch on onye forget so. No ya dey why. No church o say yare. But I'm going ya se ni so am ti bi so amo ya bato no onye. Obo asay. Hello. Hello, me do your friend say. Mami okay be patch phone. You have phone. Adi ba ko a o kana me wi aku se busia fie transina upasa usia ni yakun mami akua anka anya papa bu se tu kokurasia dan bebre wo tabu mami akua afi no kana me ni afi ba mu ba bi mami ba ko wawu na di ba ni fibrochi ba mami akua obesi dan fine awo efi o se yesie mami no ya wi aye ni tu mami ni mi ya wono so awu ami ono so ya fie no be 3 months ni ono ofia protein no bayo nti oka wenu na mani asia ko nti nka di papa ba fie nkenye o mami akua abibifu ade na bisa ni mami say ade no ko festival bi ni ma obo say obi na ntiria di haba di shana no ni patina di haba di so no eno sa di ne sai it does Yo afo yes ya das e be fa your last caller. Hello, good morning. Mama ni mama akua Papa na ade na ko fika bitu o be de ba di sai o happy start Papa ti aso ke ko ya bre na so so bitale ba me o ti be ma o ujanti na mi tan ma ya mi hu e bi mi tan wo na mi se du ma na ga so ti no che mi no o che ma se wa so ya we ye de wo ha no pay so o papa ya ko fismen kan cho so ba no fre na beti do dwuma obedi opani kumi we dia ya bre no aye bre enti e be bo no tofa na we do number na to dwama yen na ye meet e be hwe se every pam de be sa na wadi nkoma na ya to aso why yo mama de be ka chon se wiase ne wo no asase ne wo so nyame de ama wo ana tumi na de ama wo wo kwan se se de opese wo bra de a wo hwehwe de a wo hia wo tumi se nsaka ni na enti se woti yanka na se nke se bia wo ha obia ana betumi abehume se yare o se wohumade o mema nyame afam so abo ba jo bo number no mame me number ni 0553 966 881 na ibo akumi ena se wo hwe Facebook nso a obetumi asset na ibo akumi e wo Facebook na ibo akumi me center ne fe ne sonchi heba nsranka bia yo dada